Kotokohene yewura na ase tu abebio wone Asanteman ebra ye dasebre doctor amankuna diawuo tasumienu eye Brekummanhene no okọ ne krachi no eye won seseye bia eye yewura ono ana ne dia enti eba ye no traditional council mo Brekum ebe yi yewura so tire se wadama eye wa anka se wade nyina Brekummanhene nyane ba bi ekọ na sabi sedi amamra ne amane tie no na se tu na ye ne dia enti ono a na sabi ebe yi yewura so tire ebre no yewura ma kwan mo mukodi na otweda ebre no so se ne doti ye no beba no ombo yewura amane na nsese bia no ye gu akwam ama yewura se wedi ono ankasa ne na Asanteman nyina eye daya wada na eye 23rd ana na so ono ankasa beba Brekum ho na da sebre doctor mankuna diawuo obesene no nyam abepe no kura be ne eja no kwa kura ebre no so ye no me so ba Facebook opemso radio eye basisa ye de free manhia fikasem ha eko Brekum eye maako aduasanum na sedi Asante amamre ne amane esitie no the council free tete enya sabi manhene bia ana sabi ana se free one na yewura eko na Brekummanhene wasom papa wasom yie ana okan hunu se Brekum ho nyina aye AsanteHene na ne dia enti okunu ho som ye asum sikadwa asum ne wura na asetu abiu eba ye na Kotokohene se mia me kwa akwhyene no nyam enti uba Facebook opemso radio a mfonyini no abra basisini na wo no na ye ya hoboa na ye nyina yakopiem e wo Brekum na nyamianum no kurani Asante amamre ne amane efe Asante amamre ne amane efe sedie sitie sa pepepe enetie na Brekum fosu ya de ye pa se no mo so twen se dabi yewura eba Asanteman wura Brekum ya ne dia ntu ba bra basis ne etu afri manhia fikasiem ade ani ache Brekum aye Asanteman ya flag no ena ewo basis nanim no ntu ba Facebook opemso radio a obehu flag way e design ye no anyini sene Ghana flag said sitie sa pepepe na tie obehu yellow obehu tuntum obehu green nyina ye bechirim amamohu said esi etie etibra Facebook opemso radio na ye kono na no manhene bebre o se da bi yewura ekọ yetimi ntina ye nyina yenkwe na yenkọ kan yewura ho na yenkọ aye na tepa manhene yehu na se amanhene bebre aye amanhema so mu nyina di akire na mesi pani ne behwe Brekum enra pani ne behwe kumase rantie ne maba wa nyina se da bi ye hene yewura na se tu abebio ekọ Brekum dia yentimi ntintina ye nyina ebekọ na yakogya yewura ewo ho nti sa pepepe ene tie na enti no asiwa baaye ma me ka asem nkyere Brekum rawra enkranza mo banda manje ene de keka ho no kura wo bono ne ahafo wada mamutie ne ye eho nyina AsanteHene ne dia na se tu odi kan opemso eba besi krobia Asante Kotoko so de ne wo ako ananum diye okowia katachie ako mu diye eho nyina Brekum ka ho bi na ensesaya Brekum traditional council madama muntie ensesaya Brekum traditional council de baaye efise omo se yewura ena ne dia
na ohye da sebre Dr. Mankuna di awuo ohwe na aye ho siseye na se de esi baaye no ene se aye eda juada na no juada etwamu yi aye 20th November 2023 na nananom nananom beto tutuo ye ba gro ye de da sebre beto empem nananom wa kotwa no wasia bi wa kohwe nani achi adesiafo a wo Brekum omunyina so bekwa kohwe nanani ani achi ani empanifo titire bi a ye tonsa efre mu madama mu nse no so muntie ne yemaye eno ye da juada adabnada nananom sa and a former heads of state meka abamu mpanifo mo mafiri so eye former president ene omo makani na omo dan na ye benada eye adwumaku ewo oman mu omo dan na ye benada eye corporate bodies eye nipa titribia omo oman mu association ene ejamfo omo dan na ye benada dawukwada na asori efre no Pentecost eba be ye wufusum ede ama Brekumanhene na omufriwa ye bono regional house of chiefs bono regional house enti nananom amu bono ene na hafo bono regional house of chiefs nananom nyina na omodaye wukwada se so omukọ no mukọhwe edasebre Dr. Mankuna di awani achi ansana ya pene korabre enti omoso eda no National House of Chiefs and also Edano Neyukwada, President of other Regional House of Chiefs and also Edani Ukwada. Ye man penini nanado danko kufuado semekaya ede ukwada na ma Vice President ekoye ministers MPs ene omo ayato nsa afre omo na omo dano ukwada we nyina ye nhyehyɛ ya bono aye Brekum Traditional Council ni ye se sebi Kotoko hene kronia ne dia no se yewura manne ne amamre kwan so ono nko a ene wotumi ni se empanifo mabom di nyina ye omu de awia yewura beye eba ebehwe ono a ne mahene ne ati wia ansa na obienu obetima koye biem yakope no korabe ti sise we nyina de gu akwam se nananom bedi so ansa na da ya wada no aduru ansa na eda ya wada no aduru ntu so eda ya wada na eye homage by His Royal Majesty OTUMFOUR OSEI TUTU II ene Asanteman Council we amania ne wo mu nti no na nya nananom bebrebe eye yewura ene eba da ya wada enti se we yaba na se sabi usi untimi eni so ehihye ne da ho Brekum eye korobia Asante Kotoko ne dia bon sapepepe enti enya dia sabi da bia obisam se Asante nkabomu ani odo ene ye de bibia enti uba Facebook a opemso radio eye da sebre Dr. Mankuna di awuo uba obehu dwumadie no se de na sitie adwoada ebenada wukuada yawada enti uba bra Facebook sisi a opemso radio eda ho da sebre Dr. Mankuna di awuo a ne friend Dr. Leo Ofori onse na oye doctor ni aye ho siseye enie ene da Facebook yi opemso radio ene da we ti se de mdi kakan no na dotiye no bekoso wo aye Brekumanhene na hemfie ho na nti wo hwa adwada omo ye to nsa frɛ omo de ne wo no ebenada de ne wo ho no wukuada de ne wo no yawada Asanteman wura ene Asanteman Traditional Council
ɛna na ɛba da yawada sa pepepe na teɛ ɛnhyehyɛeɛ no enie ɛnhyehyɛeɛ no enie enti sɛ mente me ho ase wei dabi sɛnem di kaka mo banda manyɛ ne nyinaa Asanteman wura ɔkogye wɔ nyinaa na ɛnɛ ɛna sɛbi nipa bi abakɔsɛm so deɛ wodane no a ɛnyɛ yie wosesa no a ɛnyɛ yie nti saa ne teɛ sɛ obi se ɛna me Asanteman na ɛba no Asanteman ɛna ɛba no ɛberɛ a yɛwura korɔbea Asante Kotoko hene ofiri mansia fikesie mu adi nani akyerɛ Brekum ɔdama ba Facebook opemso radio ɛna ɛtwa gu kama paa kai sɛ Asanteman nyinaa ɛna no ɛkɔ Brekum no na ɛnura pani na bɛhwɛ afɛni asase yɛyi kyerɛ mu aha nyinaa yɛ mansia yɛbɛbawura Brekum hɔ yɛwura ɛba ɛyɛ yɛkɔduru yɛ nananom amahene baayɛ yɛwura da apakam from dinakyi ɔde ne wanam kakra agora wodo a prede so yɛ n'adwuma ɛyɛ pompom suo yɛhyehyɛ bibia nananom akyea me ɛyɛ yɛwura akyea mefoɔ dwumadie no saa na teɛ yɛwura akyea mefoɔ ɛso dim nananom amahene edim Asanteman sunsum ne kra no ɛfiri tete yɛwura ɛna ɛkɔ no ti ɛnura na ɛsɛwani Kumasi mmerante no maba waso yɛ adeɛ papa kurom ha nyinaa yɛsi yɛwura ɛkɔ a yɛne ne bɛkɔ ti woba Facebook opemso radio a sɛdeɛ convoy no zine si dɔɔso no basis adi kan basis deɛ adi kan a ɛkɔ yɛnom ahenkwafoɔ no yɛne yɛsi ɛkɔtwɛn yɛwura na yɛwura ba sɛbi yɛsɛdeɛ no no ti basis adi kan ti kasa wohu nyinaa ɛyɛ mo Asante sunsum no ɛwɔ mu sɛ yɛwura ɛkɔ Brekum no anasɛ ase so deɛ a yɛne ne nyinaa ɛne bɛkɔ ti ɛdɔso ye papa to ba Facebook opemso radio a dwumadie no nyinaa ɛne ɛyi gu a ɔhwɛ no bebre ɔse yante ke bɛkɔ akɔgya kyɛ sɛ ntimi abakɔsɛm ɛwɔ ho no ɛno no Asanteman wura wonya no na ɔba wo kurom a ɛyɛ afɛfɛdeɛ ɛyɛ nimonyam sɛma wo sɛ obi pɛ bi nanso wonya na no obi nya saa bi a kɔbɛyɛ paa ɛberɛ a yɛwura bra Facebook opemso radio ɛberɛ Asanteman wura duru Brekum Asanteman wura duru Brekum enipa mihu bi da enipa na Brekum no mihu bi da nipa free ha kɔɔyɛ ɛne sɛdeɛ Brekum na Brekum fo yɛ adeɛ bi mamani sɔe ɛfɛ wobɛwura Brekum kuro ni mu no ɔmo kuta adeɛ buroni bɛka no sɛ placards ekutakuta ɔmo na ensɛm a ɔmo kyerɛ ɔmo sɛ yɛhene na aba no ebi mo so kyerɛ sɛ bono ne nyinaa yɛ ɔdea ebi so kyerɛ sɛ yɛdea ne AsanteHene ɔno ɛne yɛsom no na sɛdeɛ nipa esi atete ɛdan a yɛnsi nwie nipa tete hɔ ebi so ekɔfura brosan yɛpɛ yɛwura ahɛ no fi sɛ yɛate sɛ Asanteman wura ɛba Brekum na firi Sunyani ba deɛ ɛyɛ butu bra Facebook opemso radio enipa da fam na mebɛka yɛwura ntoma no ho asɛm ɛne ne kyɛ ɔde na fadeɛ ɛnya asɛm ketewa nti bra Facebook opemso radio bɛntineɛ
dia husie photo from enwanam enipa bra Facebook enipa enra eni atuntufo nanom so le dia chire no tese enra na nya asem keto Brekum na ampa Asante tiase Asante your mind hwenipa enra nipa ba ko se ye kuro ni de wa ba gi afa o na am see yes and I'm see Asante yenam Asante yenam sikadwa ba ko pe AsanteHene ba ko pe yewura eno no nanura na nya asem ketwa yenko Facebook na manfo ba comment ni ba na ba manfo hwe papa eso aye siye over Facebook comment ni no Henry Walk or say the king who sits on a fully golden stool in the world, there's none who can compare. Idris Eba voice was say, I've never seen a king decorated with pure gold like this in the world. Long live the king and Asanteman, long live Kunsu. Now say, a bread Idris Eba, maybe a chemo ba ye. No chirino wate na se di Asante esitia no ano de ye papa ano de ye papa ano de Muhammad Amu Adonko so de ne dia ba o tia ye oboya basu yewura DJ Simple fa yewura efonyi no na menka ne ntoma no ehwo asem o hwe eche de se yewura na o hwe eniema wo ho a kroboche ene se yewura na fade no aya ntoma no efira no sede ntoma na we obia ni ho kwan se ofira bi obia ni ho kwan se ofra ebi sede yewura afade no esitie sede ene de ayentoma no unyu bibra bia na ade ba ko a mema tiefo se ba bia yewura beko bia na afade no ene de okoye no eye pepepe ye ko chebi enam se na nkabom ene asubdwenti afade a ofaaye de ono anu ofa edi ya Asanteman kabom afade no faaye ene ye de koye e kire se enkabom se de na nura esitie no saa ne esitie sana esitie eti yewura afade no ohwe ne ha na e kuma brempon ene esen ho no de ode sa apredi one na brafo ene wo ho no enti Asante yamamra ni amane no efrititi na ohwe Kotoko hene enura na sewani eye Muslim community e wa Asanteman mu a omusi dabi yetimi ntentina dabi ese ntwa ye kura yewura ekọ yentimi ntina yebekọ enti over Facebook opemso radio a radio swaye se papa swaye se papa comment ne ba eneba we Mike Saint or say the king over kingdom Asante is a country piao nana Muhammad Amu Adonko opemso no size Casville Bonaventure Casville say the only king Obed can come so the love emoji DSP Kofisapo ono ena aba no say what is Asanteman wura ba Brekum dia ono so ebeba enti DSP Kofisapo eno no ena o he no enti Facebook opemso radio ena eho no we Nicholas Opoku Otuo champon
ɔse piao nana piao Muniru Muhammad Seidu ɔse may the Almighty Allah bless the king of Asante. Muniru yɛdase paa also dia ɔde aba no. George Mafo ɔse Asante is a continent on its own. We are proud of you opemso. Long live great king. Where you George Mafo ɔno so ɛdeɛ no no. Sydney Apia ɔse Kotokohene piao Kotokohene piao. Comment no eba eba na eba. Where you kwabna good luck. Or say Nana me and you was in the same car. And I say one me and I'm in a kind bus in papa. Yesterday was different to a tender. I me humpa. Robert Jacobs or say piao Asante Ede a year goso mahine totroso mahine almost so no. A mine for no dear today. Edi etom se dabi yewura kɔ yɛtena se kra na no brekum daneye se yenuanom abade a yenyina yade baako we ɔse Asante the king OSEI TUTU is number 1 ɔhwe free USA yes Chicago ho ɛna ɔhwe free yɛdase emra we Elliot Nana Eje Champos OTUMFOUR no size. Great Dadiako ɔse Asante your mind piao and also edene die aba Obimboatim Benjamin ɔse setu nyamekase piao ɔno so edene die aba. Evangelist Apia Kojo Lawrence ɔse we thank God for the life of the king from Moscow na so here fi Russia ho ena ohwe Nana Boatin was a king of kings on also Edianonom. Listo where Adomako was in Nana Wonkwaso. Nana Wonkwaso. Where you Kwabna and Frama was Yura Wonkwaso. Yura Wonkwaso. Nana Sante Bismarck was a Kotoko men somewhere piao. That's a bre. Kwabna good luck was a wonderful memories and ran nye Asante Kotoko. We see Curtis Blinks was say ya dom Asante ya dom then na breman for ni yade ma mani tie o se enu obia o se ya ni so no ono nko a yes asuminya mahene ene wanam no asuminya mahene ne wanam no sa pepepe Asante de fabre o comment ne bra we the general or say Asante will be chire and the general also dia or the urban on bra Facebook opemso radio oba me say like no say no comment no yes Dormaahene nra no bibusa wa bonfita the bench near fita na tepabane di animu Asante yense say no amamra ne amane ne frititi o efrititi nti oba Facebook abehu Dormaahene na ekono yes yewra brafo eso ho yenyina yekosom ye emane ye krabehwe enra na te se ba unya ba bi ntia unya ba bi nyina we ene kire se dia Asante muduru esitie we ne kire se Asante de no ho ansana Ghana ede no ho we ne kire so wotimi nya bibia enkoti Asante da wotimi nya bibia enkoti Asante eda ensese no sa pepepe ena tie wudi so a beboa wo ye sikadwa ene yesom no yewura so ye AsanteHene na oku ho na osum yi a Asante behwo sa pepepe na hu ensefo di am se goso mahene yewura betwani goso mahene e wo de na nsefufuo ebeba ode besom na sade no se yewura tenase yewura eye goso mahene e di nsefufuo besom e amane e amamre sa pepepe enete
tuba Facebook opemso radio wo se kwan na sabra na omu nyina atwan ebi na girigina car so no ebi girigina abrosan so ebi tese bi nya baabi nyina ebi nya baabi nyina ebi nya baabi enyina santimawura eba ono ane de oba ne die ni mu no wo se samanka tuatene na eba na se kwamo yi a santimawura eba kama pa enti ese no saa na tie DJ Simple fa video no to so abra ya tese saa na tie esomna nsa predio so ayo madwuma predio so ayo madwuma ni nyina na ye twen se yewura santimawura beba na nyina ya somna na ne somna kentia anya somna ka so ntifie a wotie a wo hweye na wo so de wagenche eba eti die menkọ aye Brekum traditional council o ma sedi o mu ye de court edi injunction court e ho de me ma wo ye de aye Brekum aye Kotoko hene dia ana ne manhene afrim amamra ni amane mu no na setu ne de anti no koye e ho nyina eti me ma ho e ho ye Brekum traditional council mo se die so mo ye no maye ebi so mu hu so mu wura eba dia sa pepepe asante die mu anyame dia maye no de agifiri akum de nyame de dum ye tese bebre ho ensem no sa pepepe oba Facebook a twumedie ni twagu den amfo eso de omo comment no ba ena eba sa pepe ena tie mnati ofa ase Fredria medase na memo asibi na mensere nkwatente makrobia Asante Kotoko hene na mensere nkwatente so mfama nananom nra Asanteman ye nyina ekoya ekobo Kotoko hene chidom na de di kan ye beda nananom nyina se na ne titru abambofo enra abambofo menhia abambofo ya de papa bebo mo abaso pa ema ne mema ne nyina omo ya de ena enra so ofa so so amena Facebook wa esi na amfo edu comment ne bas yen kan mo we Morris dance ba ewua was see any true Asante blood had goosebump yesterday was see I was see ku obi o se ye santini bia was see ku fi se na dom no na no den we Julius Opoku Ajiman was see na nyankwada piao Obed Kankam was see wo hwe free mamponten no we hwe free na Sante Bismarck was see Kotoko hene me sumu awu piao we your husband Sechi Samson was see wo hwe free NKZ. Indeed a history made again yesterday at Brekum opemso bako pe we ye Abuaji da Costa set was see ahene mu nyina ahene ene na se tutu ahene mu nyina ahene ene piao Bismarck Gagantua was say this is our king, enemies will cry nana piao and what the source so we a handmade kente was it the only king in Ghana, the empire of great wisdom ono so dia what they abanono nana kwaku was say this is the reality show and ethics of royal kingship as AsanteHene mo piao ono so edieno Nicholas Opoku Otue Champon was say opemso radio. Thank you for the royal education given us. Was say what they asepa. I was said yes, church omo. Yes, you da say. Was say we see a Cashville. Was say opemso radio. You also did very well. Let's say boy abaso. Say no yes ya dear pa. God bless you opemso radio. Ye dear eni. Yes so ye da masepa say ye ba ye mfie miensa ko mfie nan. Wadama ye no mo
ɛna ɛdi dwumadie muni hɔ a wada ma ke ni hɔ we Philip Jama ɔse the Asante Kingdom remain supreme ɔno so dia ɔde aba no nipa di ba eba nti wo so de wo de eba na ya kenkan edi ama mrante office Brekum na ewu ma ye de bewuram ohwe eye mampon hema ejeso hema ba ya santoa okuta ni tuo na no kasai ama tuo ni kasai DJ Simple me de se obama etuo no oba ya santoa eno no ejeso hema enu a wo se eya kon ne ye ko kamedimbi na yewura ekoba ye odi ne kunwi oba ye wo se nkabomu mpuntu amde ba ne mamu no amamre eya amamre amane eya amane mafade saa pepepe netie asante ye no da bia ye krado ofuman ene ninua eso ne ka ho a omo eso aba ofuman ho nyina asante na ene dia enti eno no enti Brekum ati ofase de na meka ne se enra yeda abambofo ase yante rechere yante gidigidi yante bibia na de etie ene se ampa krobia Asante Kotoko se onwam kese Brekum tu na wanteamu a yechiri etinra kumase bema Asante Kotoko hene krobia ampa se chirefi esore na omani muso edom susu nyina ta ekire manura santemai fa nyina kokodi Brekum na de na eye menwanwa na eye mahomeka na sa eye manije ne se fredua enura ade ya mehu meka che police ne bi se papa police yesere mu nti abrosan ye wo se bra en ha wo ne ya ka omuso omu begina ho no mu a chese edom no abu afaso ma ebinya babi nyina omo atinua so omo ati abrosan ya flow so omo atita abrosan mu chese enura de na ampa se Kotoko hene na waduru ni di mu na yeda na nanom Brekumfo so ase yeda aman hene nyina ase yeda dikrofo ase yeda bremponfo ase yeda nananom ahema so ase na enra na ofanom de abakosem eta ekire Brekum pani nsem enom ne ade mfie bebrebe na ohempani chiche eye Brekum na eye Brekum manya na ye ne manya nani ebrehu yie a wode chichire ti ekire ofa nipa de wo mokokotena ho nti se obi se Brekum eye ne dia ne ade a ye no de sebe emfa ye ho na emom ye nim se Brekum eye krobia Asante Kotoko hene dia nti nura ye koye no ye duru krum ho no utie nsem ni bia eba no man baako wo se abrante ye me de manya hunu Kotoko hene de me kwa akoda nti uba Facebook opemso radio a eye na ya santo a joso no fire mo ma na bonituum sidabi yewura ekwa mamra ni amane saa ne tie DJ Simple wo de babia na ni petete a ye hwe yewura wo de betoso ama Facebook opemso radio omoso ehu babia ne bi mo tete mo hwe Asanteman wura na ye hwe se yewura ebei we na me kase we na me yem hye me ameka boy no babia na ni patete no ba Facebook opemso radio a babia na nipa etete no a omo twen yewura bra yewura so ba ye hwe babia nipa tete omo si kronu ye odia Asanteman wura ayodia una na nyina ne ye babia nipa tete edanso ebi fura yi nyina aye hwe yewura ntuba Facebook opemso radio a ai obehu ewo ho ti eho ensem eno no comment ni ba na eba we su ye Maxwell okuna o say the one and only king akra nyankwada ono so ede no Muhammad Amuadon ko si wontimi ntina wasade bioma wo sisi kadwaye ba ko pe ede no Godfred was a nice one we su ye jawusu ono so etia ye nti comment ni ba na eba sha na nipa so gusu a we so aye kwabna nkroma adasa o se mani agye se me ye santini ohempon se tu nie o se nani agye
so Asanteni na ohimpon na si tu eni ranti office so for the anti enra picture here the to so yi eno na eye baabi a ye be wura mu akọ ahimfie ho no na yakọ grounds ho no timi hu ya na me free police na so officer yes raw no se bra ya kan o mo se ho ano mo betena sanse o munya baabi a mfa edom ni nti na on ze sa wo hwe ni se ya ena wo so hu sa asante ampa ye wodom na nura nsam wo mo ka Kotoko hene Brekum ye wodea afi na Kotoko hene ye hu wo ebinum wo mo hu ne da omo hu ne da omo ahwe ne TV so papa ba ko wo se krache manya hu AsanteHene me ko akoda afi nura ye se ye beba kura no be hwe o timu gya ye ho akọ enti da ban biom enti mu me na che se nipa no dodo na akura nyanka ye beda kurum ho dodo na so anya kura nka beto aso akosi be na awotwe afi na ye se ye kura ye san ba no ye san cheche bi num re ka kire so enya hwe munya abotre na enye sei na de ye beba ha na emom ye beba ha na edwabo bi ene ade a ede enema ede mpuntu obebre mu enti ye besan aba ha na dodo na ani age enti ye da ye ho ye nyina ye ho ase Asanteman ye da Asanteman nyina ase na de tie ne se Kotoko hene ba bia ode ne nan betie bia no animuonyam ni nhira eba ho itinura Brekum fo de omu nhira bai omu animuonyam bai enti no amane ensesa ana amamre nso nsesa na emum ebi ne beka ho sanse nura wo hwe se de nananom ahema wo mafade nananom tuntufo o mafade ene nananom a nananom abrafo o mo so afade ene nananom ekuta afra o mo so afade a na kire se eso ani na efe kire se asante wo bi ka tete wo bi kire na ye wodom so na nura wo hwe de ekoso e wo Brekum a na sebe eyarehusem de na nso so na akɔwie ni gie sanse dodo na atena se ene wo mu gira etwen se Kotoko hene kuro wura obaba be fa ne kuro be pie ne kurom na ode nanim onyam abeta adwumadi a ekoso no echi ampa nso so enura nyankopɔn ne nananom gege ye wura tata ma ye nyina Asanteman etimi kokɔbɔ chidom eti fredua so hwe a na amane ne amamre no ansesa se de enura ohwe nananom kitefo fontomfromfo afade ahodo a ne kyese ewose ye kɔ na ye de kokotae sebe nananom a ade ato mo ani achi na nananom bua me ye kokora akokora na sebe okɔ akura na ese dise ye kɔ na edise ye na Kotoko hene de ba bi ode ne na betia bia no eye ne monyam hye ani nhira itinura Brekum de omo ani gie no omo nhira na me de na eme nwanwa se bra ye hye ase efri se ye be pie Sunyani ne mpatamu na wo hwe domo atetare da ho ewo empo Sunyani ho no Sunyani ne mpatamu ene wo mu asakwa ho na enika na efe enura ye ko ye duru ekro ba ko oheni adujama na wonne secondary school fo nkwala yi ne hema na wo mu nyina gina kwa ho na ye twen krobia Asante Kotoko hene efe kwa ye wura ede dom koi na sebe na na meka no mesese wo nwam kese bereku wutu na wanteamu a na ye chi enura wutu ye no ye wura teamu na Asanteman ye nyina nso kobo chidom kama a chese efe na eye ni gie nso so areho na abade ne nso afa ekoduro ne ye nyina ye wura fi sebe na amankona de wu wodampam eye saa enro pani bi ka kire me wose se de AsanteHene abeduru kuro mu de ene amankona de wu woduru heaven asema maame ba akukan man ba akukan yo wose se ye wura abeduru Brekum nko ade a onim se nana eduru heaven mai wo ho emrante wo ho kyese obi aye de na aba yenya aye de ahwan abante ba ako wose hwan ne Dormaahene hwan ne se haye ne de a se wose wo ye bema bomra mehwe onfa nani nteta ba bi kura kwa na wo hwe na sa anwonani a afi ne masose de mame kai manfo ade wo comment ne ba na eba Philip was kasa hine no odasoda say the talkative chief is still sleeping. Kwabna good luck was say I will never forget
this moment ne se ne wure emfida kyerɛ me upon Daniel ɔsi nyame nhyira Asanteman ɔno so ɛdeɛ no a champion Elvis Kakari ɔsi wɔhwɛ free Paris ne se France ɛno no ɛno ɔhwɛ yɛ free ɛda so pa Paul Adasi ɔsi watching you live from Bafo Kweku Amoatin Palace Jachi a friend Nana Sapon ɔsi ɔhwɛ yɛ free wɔ kwabena obidum bie ɔsi Kotoko hene okum ɔman hene twa ojira Kotoko hene okum ɔman hene twa ojira Prince Boating was proudly Asante. Yes, and any just so yes, Asante. Frimpon was say, who says man no day, come and face, bra. Gabriel Japan was say, ono ebusa. Gabriel busa say, dientina tepamahine efria fita. You Gabriel, you are no way. Nana yao Paul was you or she free from Colombia. My number one king was here from Colombia. I was here free. Brian Nation was he indeed Asante your mind, Asante your dom. She free South Africa, Johannesburg, and also a free. And no, and so bra Facebook is here, opemso radio. Nipenya babintia. A domina so ama. So wotumi tu na ba ko a age se sima ba du no achi ansa na wotumi atu ba ko aka ho achi dom na chi ni nyina ese Asanteman wura we John Owusuafo o se o he free Doha na se kata no no o he free ho Kofi Miles o se ahene mu hene ono so die no no Kofi Darlington o se yesterday Dormaahene watch OTUMFOUR with fake account. They say they need to tell. Kojo Addo mununkum or say I was there some. There's one two who say papa. Or say manfo yadia banan so or nya okra no mhwe o. Esum no no mo hwe. Usu ya bafia no be hwe yade. We say yewura ene esum no. Sikaja ene esum no. Ono we are gentle Akotobafo Junior or say the God King. Let's say Yame no Yame and the God King. And also for way in bra for comment ni na fa ni na bra oba no like no say na odo comment na to ye be kind the amount enra Brekum na nyasem ketwa kwa bremanfo so be say bremanfo ano den said ye no mo ye mane ye fe yewura se ya ne yesuro no aduru ba bi oka nkwasiafo ya na so say yes bremanfo na aduru ho no nti ono mrati ofase fasi na ye nko no abo na no na kire Asante sunsumu a ekuta Asante ohun se ebra yewura de na no di sem to abonten se ye Brekum sebe yanko da wura mfrefre yanko china yanko hwehwe nipa ene yanko sere nipa enso enam Asante sunsum ene honhom wa Asante mu ne ntino enura dom ekopie Brekum no na enye edom ketwa etisa Kotoko hene obie na no kase ye kwa na ye ko izanze sa Asante sunsum tiwmu na Asante honhom no wo mu a ye kasa tena kora wontena enura ena hu se ampa Asante yubi kire na Asante nso ya Asante no wode ne ho ba bia ohempani kokoduru ye biada e kire sa ampa se ye ne dia sanse nura Brekumfo no ansam a omo kaaye ya twen wache ya hwehwe wache bra befa okuro kuro ne ye wodea ye ne mu nyina ye baako kyese nsam ne dɔso na ensam ne dɔso na wo mu nyina so ani agye obia ne nura no Brekum hunu se Kotoko hene apie Brekum de na wawie enti yebeda nananom a edi animu mu aye ko ye nyina ase yebeda nananom anwumtofo nyina ase nananom tenefo yebeda wo mu ase na yada breman nananom bremanfo nso so yada wo mu so ase na ne titira posifo nso so ne titiro ne manhia posifo nura omo so yade papa nyankopon ne nananom nhyira wo mu nyina na nananom ketefo nananom fontomfromfo omo yade yada wo mu nyina ase
na sɛdeɛ daakye bi no wote hɔ a wei ɛyɛ abakɔsɛm enti sekeka me nkode a kadeɛ mɛka kyerɛ nipa no bi so bia mpɛ video ni bi nto mo de mo mmra mo ba Facebook a na mo behu a mo de mo save mfangu hɔ daakye mo mfa nkyerɛ ma mo nso so a mo ntimi nya Facebook no mo de mo ba manhia mo ba opemso a mo bɛpɛ bi na ɛde amam na mo de akoto na ɛyɛ tete ɛbɛda hɔ akyɛ ɛbɛyɛ abakɔsɛm na ɛbɛyɛ nkaedum abakɔsɛm abakɔsɛm kɛseɛ paa abakɔsɛm kɛseɛ enti mo nketoa na mo ba na ne mrantie na ne die kyire no yɛmpɛ bi ne yɛmfɛnto na daakye yɛmfɛ nkyerɛ ma that's it yo we mehu Simon ono so ehwe ne dendende mehu Simon ono so ehwe Frank Frimpong o say God bless Asantis ono so edia odeba no Mark Ernest the blessing o say wow agene sem kra Samuel Sewusu o say Asante God bless the king on say agene sem to oni bibia eka Nana Bonsu o say I am proud to be an Ashanti we Samuel Sewusu o say king Resford Agin was say the kingdom is great, the culture is rich, and the king is loved by his people. Yes. No, no, so dear Odebano was say, Asante dear, your mind, a man, a mamma, money, so that's from Kokra, na yahin so, ye don't ye, papa. Where February Evans, or see the day I'll never forget is yesterday from Evans Kato Brekum. Ono also Eddie no Kofi Dalenti ya sumo pemsu awu yesu kodwade mununkum o say I have been to Kotoko and house matches. I have watched Black Stars games. Yesterday's crowd was exceptional. Yes, wa hwe Kotoko ne house dia bo ani ahwa e doma enu e ba Brekum no esewani dia wo hwe no ye dia dia gu ayi so a wo hwe wo na doma na se kwa ho enye dom ketwa kwabna ejakwabu ansi senior o say yes Asanteman tiase AsanteHene ye ohene kase ampa ono so die no Muniru o say ayana na odiabre ho pa woni mu se sabi bi mu de sabi ohene bi abetoto Kotoko hene o say I feel bad, sad and disheartened to hear the comparison of the king to a chief of town, not even a region. May Allah bless the king OTUMFOUR. I feel so sad. Papa. George Mafo was the only kingdom in Ghana. Long live opemso. Kumi Emmanuel was Iko. Daniel Chenebua was the only one king in Ghana. Thomas Chebafo Williams was Asanteman is a nation. Wonder God GH was the battle is over. So right now you know who is the greatest king in Ghana. Also for comment in the bra. Oba all like it. Now I share. Now I just comment to her. Brand so I be king can said ye king can. Daniel Chinebua also Kotoko hene. Ma was say why did court ban the Dormaahene from the funeral? Or no the person to think is he Jan Maneba. Now on no adinani behe. A dumb Asante ayo mind. Honorable oheneba wadama ja enura mo ja chire my ranti ofa se de operia etimi baby nti na ja de yetete afidie nim Facebook ni ade na yehwe bia na dasebre amankora de awuo de sebi okwakura de nanso bigidi yese nana huhumu no na koma beto ne yem ankasa to ne yem pa na koma beto ne yem ankasa efise ni wuo no aye historic ni wuo no e de ade soronko kura aba ya fa ne se Brekum ne ekoyi nanso ya Asanteman ni wuo no de ade soronko aba Asanteman eye soronko kura yura ne wona no na ebi ma dwene yom se si ha nyina ya me bia obi ma dwene yom ha nyina ya me bia ebi ma dwene yom se ye wa eniba na ho no nye Brekumfo nko a o hwe eye nkura atwa Brekum ho hia ne nyina na baaye Kodivu fo nyina ba wo mu nyina ba bi on se de tie no on se eja wo biti ntenten no ho na ototo ayampia
Ohu said it, no, and na wo kasa and what to ayampe ewiase de no no de o ka ho ase ya no nim se wo pagya wo ya no nim se o ma wo ye kese so nti wo to ayampe a ayi kai nyuntuni bi aka o se ka me hun sense me de bagidin ebi okura ne enimu so wo ton me ne hu sadete ba ewura de hu ni dada na no a pagya na hinim dada sadete nti ayampe a no a ekoso wo nkyɛnkyɛn ho no ho ɛna ɔmo hwɛ sɛ de otie no na de bia yehu no TV so sɛ de na yɛhwɛ no Facebook yi na ɛnɛ de gani ɛsɛ sɛ me di mani ko hunu sɛ opemso AsanteHene woni ɛne enkura twa wo hia ni nyina da ɔmo nyina yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo behwɛ bi ɛna ɔmo bae enti nana amankura de ewu de wɔde wɔyɛ kwako frempɔn wɔde asɛm aba paa wɔde asɛm aba asɛm a wɔde bae no nso nya asɛm bɔne koraa wa make history wa ma abakosem bia beda baby wa ma abakosem bia beda baby fi se emrante ne maba obebre beka se eda se ye sesem se ye siye no ena ede abakosem ebaye fi se bibia nsi a abakosem ni ho so bibia nsi a if there is no event there is no history sana etie bibi sia ena abakosem eba enti no kosem ne se enura de esiye ne de abakosem kese pa ena esiye na ne titiru no mrante ne mabawa se bi eburu daachi ye beja akira ma wo no wo ena be abakosem eda ho ma wo enti no kosem se enura de esiye de na anopa na mpanimfo se edwa beba efra no pa na memendanso se wo hwe da memene o kira ye memendo wo de enne se de mrante ahene kan se de beba no botom ne ade se kira ye memende de mrante ahene de beto ho no se kira obenya bia to ho na nwumire be kire enti anopa no ye ba ha no enu kwase de na manhia ha sia ye fe nam ka se bia ye de Newcastle station ba manhia ho se de na manhia ha sia ye fe eja wadwo a kwa me bese ka na ensisi wo na ka ne bi wokra no ne tie no wone ne ba wo mienu wanimu na ase kuma bi nso ese enokra ne mfe no o do say menjia ye fe no mama kai comment kaka kabi Stephen or see the only kingdom with a flag that's all OTUMFOUR nyame kese yasum wawu Asanteman ko a ne your flag ahidi animu kama pa nana bunsu Asante is with you bright ofusu Brekummanhene Germany bafo dia sempos yes Asante is not a tribe but Asante is a union state let's say Asante enonom Kwabna good luck or see yesterday someone met us on the way obisa say at the Moko church program na obi hu say basis no sasu no no say bia nhyiamu bi na me fa ne say Methodist Ghana omunyina na ekosiam dabi elo ka che say eye Asanteman yewura na say tu ye ko Brekum yewura na etu anamo na man na himfudi no Brooks GH o say ono so de ne de abajo ye das pa debate debagio or see AsanteHene is king of a kingdom, not just Asante. People should stop the unnecessary comparison. And also at the year what they buy no. Janet Mantibia or say it is nice. Nana or D4 say I'm proud Asante. Asamoah Thomas or say wow. Or say wow. Addo Jamfu Boatim Bismarck or say long live the king. Yo, honorable. Say the Namika no. Benina near the film. Ye hwe se de anopa no ensuo ne yiri wa ha. Na wo hwe se ensuo no na tifini se de esi boboba no na tifisa na afo ho ho be ye hu papa. Entinura mani kachirimu na emrante ofa se de won se de wosi yire ne ho na jane nua kuma baako de no ekoye enti no kwasem ne se me hwe Facebook baby na abrante bi Sunyani abontene se ho no ye run about kakra enna wode Asanteman flag no wapam ne kase fra no ntoma o se ye hwan
Apia Stadium no. Apia Stadium. Hey, and the way Jenna Fru so come on, friends, what you come on. And now what to tune to one. Enti Kotoko hine ya bedru ho no ene oyi ntuma ne man nipa ba miensa bi na obu bie ntuma no ne wokọ no aba okọ no aba ohine duru ho no ne side wo pepepe na obu nkotude na odi na nimbutu fom se piao ampa de di free soro e de ama no no onie de di free soro e de ama no no onie asante free soro asante onyame boy Asante nyame anwene obo asante enhwehwe mu bi kire se asante no ayete ho no ewiase nyina mfimfii no eda asante sana enhwehwe mu bi kire se wiase nyina mfimfii si asante enti asante nyame boy eno nti na mfie echi se dia mamre ne amane te wasantemam no saa na te bibia nsesan enti se nyame na ahyehyɛ si won kanipa kora bambebu nkane ma basesa ene hwese de wiase abrofo ye wiase enka ye bekwa kofa abrofo ne de no ne niema basa ne kede abesesa mamre ne amane no enso ebepem ne amamre ne amane ne da so agira afi kora na aye kese afi na setu nyame kese afi kora no wopagya ne huye enti no kwasem ne se asante de wo ye ne dan ya eya asante twedi ampon ne boye da bia metena ha ka me si wiase nyina da ewiase nyina da de oso obagye achi nyine wo mra no wo meka ne a what ye de sikadwa golden stool akonwa ne eni nyina ye gold yenim se gold de yetunu wa asase ase se na mre bi wo ho a na gold yetunu wo wiem se gold pa no na yenim se enya Asanteman ke yenim se gold yetunu wo wiem gold de yenim se yetunu wa asase ase nanso we mre bi so ya no Nyankopon pese wo de Asanteman si ho no otu gold wo wiem na Nyankopon tu gold wo wiem no wanya ne sako osade ye akonwa ene odi si ho ma Asanteman tena so enti wonya hwehwe Asanteman ye nya hwehwe ewiase nyina eba hombekoto Asanteman sanete fi se the history Asanteman wo ne bi ni ba bia wiase ebi ni ba bia wiase ebi ni ba bia enti wiase nyina eba ombeba be koto Asanteman am wo hunu se Asanteman twedi ampon boy na waye ne soronko eyensoroma Asanteman yensoroma kase ye wo wiase a esi wo enti so hu se na se tu nyame kase se waye kase enipa nyina boje ne so ba bia wode ne na besie bia no se Bible ka wasese onyame ye winchira ba bia wode na besie bia da eho ye nchira wo hu se de tie no enti Nyankopon ahyeda ene waye asante ne de amayen ene wamayen wo himpon wode ohene a wode adom ne nyansa ne nimdie nyina dom no de amayen ene wapagya no edine sikonko so enti baby a obesie bia ho ye nhyira baby obeduro bia eho ye nhyira so ho enti eno wo obi tia obetse ne Yoko Facebook na comment ni ebia saba bonsu was say na say sofulai what a great king also dear no Kofi Ibrahim was say please where can I get me free Asante t-shirt Kofi frame number betu janwa frɛ ofra obenya bi Muhammad Awa was say I'm watching you live from Italy. I'm proud of you, Asante King. And also, Eddie, no. Addo Jamfi Boating Bismarck. I see the chief of Dormaahene was crying because of, and also, maybe Boate was say proudly Asante. Maybe so Eddie, no. Laurencia Chinebua et Champon was say, may Asantini Mapa. And I see you to one quant so. Attack force, Pia opemso. Asante your mind kase ampa nana ya cavity was I cried yesterday watching videos from Brekum ampa Asanteman etiase
ono so edien proud Asante ono so de no kwabna obidum bie osi Asanteman kwaso bonoman kwaso Ghana man enkwaso ono so de no Nana Odifo say I agree with you Mr. Host. It's only God who can destroy the Asante Kingdom. OTUMFOUR King Solomon Piao Joseph Ewabuan was say Asante Tiase Piao no so dia or the abano nti about Facebook opemso radio a jumadi ni nyina eji e ho ba like no say now the comment nyina nanra aye spiritu lion we poo on any dom so buy the boat dom kama Jumedia spirito mu dini Brekum no dia so ani pap lion enene dom enso ebaye ema mu boa pa omo si yehene na ekono yehene ena ekono nti eno no honorable ye na sede na manoguso amebie no na se eno kwasem ne se Asante de wa yese dunsiri no opusu no opusu uti ti na se tu nyame kese sede twedi ampon ebo Asante eno no enne ohwe sede ewiase esi ekura abrofo na fa kwan bia so se omo ebebrebre tumi ahodo a ewo wiase a betimi apagya no ho adi nipa bi agiregyina yie no omo brebre ni nyina ase womo fa kwan bi so abrebre ni empo abibiman wo kan nyina bom mpo abrofo na fa kwan bi so abre ye nyina ase ye die ni ade nyina abrofo na fa kwan bi aso abre na ase nanso bra Asanteman behwe enu nti se ya na wo gira bonte so na hwe mpopotwa bi preachi ni ye di atem na ye kan nsem akase fa mpani ho ni ye kan nsem akase fa Asante ho a wuti wo no hwe mu di na ayesere mo ka wenum edi atem ede ensem bia ya chorotoro no ngoma bim ede toto ho ede kan nsem egu Asante so no afi na Asante ne nyini enti muntimi hunu se de nyame ahyehye no enie muntimi hunu se de nyame ahyehye no enie aha ne som no aha ene som no efi se de Asanteman ye nyina ye de twedi ampompe de onyame a obo Asante no de wo hwehwe se ye beyam ye din ahwete wiase nyina no ena krobia Asante Kotoko hene eye no enti enya de ye de ye namba bia ye de ye si kwan no so ne ye kro opa abrame enko enti womo atetem kwanche a womo toto abobo pakere so ye de kwa ne ye kro we Dormaahene we hwan wo ba ye beje we de kwa ne ye kro na sa atunya mekase wono ompo obi ha we bra ono ampo nyina mo no ompo obi ha wo de bra ne enko ye nyina ye nsim ne enko ne ye nye ni se ya mfa nko kire ye nyame a wo de Asantene ma yen de wo de Asantene ma yen sa na tie we ye hu hwie nye woye ho hwea enye ye enya dia abo ahuriye akyekide akyi wo betimi aye hwe enye ye enura wo de hwe abambofo aprosifo ne asojafo omokoye sebe Asantehene woye ye friend say woye army commander Asantehene won woye defense minister na enso wo de hwe otu ne nan ahwe se de mpanimfo ho po ori na onim say agro Asante region de na de ne koy wonim de Brown region security council wonim de omoye wo Asante Asantehene ba eno na kire wo se ewiase ba bia tumi wo na chenye ni ho sanete enti eye de nyame abo eye de nyame asese nipa de se ni bi ntimi nse no enti krobia Asante Kotoko hene no de afei kura no wo bekosoro afei en wo bekosoro we eye kumo akwana nyum no se eja na so kumo eja no aso kumo be bia wode ne na besie bia wode ama no be bia krobia Asante Kotoko ne na se tuo mponyina moto so mienu be bia wode ne na besie bia no nyankopo wo soro de ama no eye sa pepepe abrofo kura wo mani behwe no na ya Asanteman yediem enti krobia Asante Kotoko hene de sebi ebru sebi nyado wode no a wode asem ono no so nkase a yedi na chi ye nan
enka hasuo Papa Isa ɔse AsanteHene Moniyo Abdul Rashid Muhammad, long live the king and long live the kingdom. Abdul Rashid Kurana was he should go and ask Ingresi Abrofo. And also at the end, no, we Muhammad Amwadon Kosina Fredo, may Allah bless you and your team. And also at the end, no, we oheneba wise man GH was we and anaya was you go explain tire. And also at the end, no, AsanteHene Chilibubu. Boate buabasa wasi setu nyame kese setum wakum sisire kwabrafo wakum Dormaahene wakum jama dinkra wakum broni ni makata wakum akatachire wakum wagu denchira Asanteman wura Kotoko hene de ote krawre brare ene krawre womaso obi nya sabia nko beye bi wo bema mu psiaw ono so edien Abdul Rashid was ye wono mensia ono so de ode aba no ono so edien no Douglas was I'm proud to be Asante ono so edien no Emmanuel Boating was beautiful, just awesome culture ono so dia ode aba eno no nti honorable Fasi Emma menua me di sie no na se de me kanon no se Kotoko hene de wode no a wode asem Medical catcher say Asanteman nko na gold ayesuka akonwa yetu no wiem ye de enim se gold de nke yetu no wofom asase ase do ho a nanso sekadwa de yetu no wiem enti ne ye kan ne se obia mpani no mehwe Asante obia mpani no mehwe kro bia Asante Kotoko na se to mponyinamoa obia mpani no mehwe no enti se de tie no no we de eyemu nketwa akese ebeba na Asanteman bekoso aye Asanteman be yiri ebefa wiase nyina na eba ahenie fofora esan ba Asanteman di mu akontre pa enti twedi ampone eda nase so ode nananom ekọ asundwiem esando mba e wohwe ka bebriba na toa so enketoa ne akese ekwan nso baabi bebre nso enye enso ne nyina mu twedi ampon ede Asanteman koi eko boy ye wura chidom ema ne ya mamre ne amane de kura ne manhene na so osan soa wo mo sa de wo mo bai ema ye wura bidura sundwem anopa ye ntiate nkabonia twedi ampon nyame ye de wasia ensan yo we Benjamin Owusu was say or free New York America or say how can I get me free Asante t-shirt ni bi ato madam na mo amubusa you know wadama number ni do be free esiso 0247 147119 0247 147119 0247 147119 0247 147119 me free Asante t-shirt no ofra ubenya bi ato no so edien no Derek Keda ko si Asante your mind ono so edien no Nanaya was here. I felt so proud of myself yesterday witnessing this historic moment live and colored. Asante your mind Lauricia Chinibua at Champon. I was say please we need some of the t-shirt and clothes in Sunyani. We want to lift our kingdom high. Thank you and hope to hear from you with our petition. Adama na me kan say t-shirt ne di ehwo yi no 0247 147119 na so wafre eno bi mo asase afre Adama yi bia me sorry a no wafre sorry a no wafre madama ye besere mo a mo amofre ne me sorry a na mo afre we so ye nana ya Japan. I'm proud to be Asante. Long live the Asante Kingdom. Inokodru, proud to be born as an Asante. Krobia Asante Kotoko. Ono so edi odi abosi yemusa oheneba akone se de pa na Asante de aye no tiny ayi bebrebe no ano edin wada mama mo frɛ no ye sɔre a no afrɛ befu bi akɔ ye sɔre a no afrɛ insia berima kwadwo se the wise king Solomon OTUMFOUR na please your town akwasiase you akwasiase o sensem kakra o ni nyina ebehwe why amofa Peter or see this is what we call kingdom. Wow, watching live from Dubai. And also Eddie and Nana your cavity. Or say or no Danyamia say
oheneba akono sento ko ya se di afno no pa ono apɛ so se di ono anya obesa aba bonti se ye manfo frɛ pa wadama yɛbɛfa obi yɛsɔre so a mesrɛ mo yɛsɔre so a no afrɛ number no bio 0247 14 7119 ofra me free Asante t-shirt ne de ka wonyina no obenya bi ba se save de yenkɔ ahoma no so manfo asase frɛ ne no mo enkɔ twetwe enkomo Pato, yes, secret. Asanteman. Pato. Mama, because the person is coming. Yes, sure. 80 years. If you say, Libra, what done na when 80? What make you out when 80? What do you get out when 80? Make you out when 80? See, come here, they will 80. For me, Brekum. I'm not a the young woman is Timia, the man who was paying. Let me cheer so making fast in here. Not in now, if you say, I'm going to come on to it. You be a modern and not that. Yo, I'm a bedasi pa se wo so ofreye. Ye bedasi pa nti wo so betimi afre sisi a 0596259444 0560180880 frɛ sisi a na wo so ba eso na ne dwumadi a yedi no nyina no wadama wo so agenche ne de wo de ka ho no wo de aka ho nti wo ba Facebook opemso radio a dwumadi no ene etwagu kama pa nti frɛ 0596259444 0560180880 so betimi afre opemso hello opemso yes ma Asanteman udin ma bi akasa free ya from the procedure the kasa free also tio enu adua ye hwe mahini AsanteHene opemso ye na opemso say tutu eda na bi titru ewo Brekum asase so na enika na som pa rites Asanteman ye wade a eye nananom ede agyayen omu a ye hu omu no ede agyawo na hinie no ede agyayen enti die best friend se dia AsanteHene aye kese no na bunu ya mmoa na enye kese enchensi ade banko a mahye ne nso titu ewo your cultural heritage ni se ye somu yie pa na si ye dani ani a impokra no sa ye kan say tourism sector no eniema e de bebre no enya asanteko enti intade na se ni se Dormaahene ebi AsanteHene watim wakamini nyina mesre Dormaahene ni swadde enkomu nyina nkamum nanka Ghana ye heritage cultural heritage no nka ye mmoa na enyini kese pa sede be ya edi mpuntu be Ghana na ebeboa na sisi Ghana yi no da so ye da se pa se wo so frɛ ye enti wo so betimi afrɛ 0596259444 0596259444 0560180880 frɛ now so bread jumadi and so 0596259444 yo opemso yes so madam odin me bi akasa free
Because we are catching. Don't go to anyone. We patriot you. Yeah, OTUMFOUR OSEI. So, Nora, of course, share Asanteman and William. And the nation say, now, Dormaahene also a pretty. Also, was not fancy. I didn't believe was really Asante Kotoko. No, all the crew, talk about the end. Then, Brian and Commercial, among many and many or to Corona, could be to Japan. Neka, I was not fancy. Yo, you better say pass also free. Two who bet me free. Opemso. Yes, Asanteman. Offer. What was in the Namo? On slow super. No, more number so. Apparently, you also need to tell him, I mean, so many being coming and I said, so for a big pew. Nana Bomakovini and nothing that you was in more before. So, I didn't know what to so chiamo. No, that's it. Offer. Brekum for when you are money, Yasan Kito. My friend says, here, I think, Debia can be Bravo. You say, when I say, Robaba, remember that this are, you see, a woman by a business, young one sign yet. Ye, will be the same young woman, will be so good. Yamuno. Or more, said, when you know, Papa. Oh, my original. Ye, my Asantini and Gabayam. Obinya sabi ya gobe pia na na nyankwada mabom wase yo nyankwada no ba se nyankopo wishira mo me ko maba yu ai offer that's pass also offer and ti also obetimi afre yenkai comment kakra Mary Mills I say I'm proud Oyoko clan proud Asante ya dom Odro say this is historic unprecedented. Long live the king, long live the Asante Kingdom. Yemfa we. Opemso. Yes, my Asanteman. Madam Odino be akase free. Baba Tarugwamai. Baba patriot you. No kwasem enra yankobina ye tra radio so tie pa na ade no. Yes so bia kohwe. Na sadio Ghana na ho. Yankopo che ni bebre. Ana oye odi ehine kese we kan ho. Oyin we yankopo na yuni no. Yankopon the born so amra emeti Ghana nim amaye na say the whole world ye hu o hene bia sabio imu odu say ye enti Ghana mo me hwa say wade ye nsum ye na o na sabi na ba ko no de na asem de ono a monya aboto ono abesa aba edamase that's it Andy was say Asante is a nation OTUMFOUR to the world. Charles Amankwa was say I'm proud to be Asante. Paul Boadine, I'm so proud to come from Addo Jachi and Brekum at the same time. Asante your mind. Felix upon AsanteHene, Nana Kojo upon Bampinasi watching live. Next or here and no. A year in Okodru. Dormaahene has never tested the power of the king of the sun. Constitution no and some no can be. Opemso. Yes, my Asanteman. Madam Odin may be a case free. Alex Katete Marco. Me pacho yeti o. Ya da ma se Yankopon shira. Shausu. Ya da ye ko so enra me de ya kasa ye ka. Adaje be boy. Na me de ko mo sha se no, ahuni die no. Amu se me fa no enkrabata me ensa. Tete no. Na sukuu enko so. Na osoma hodo no so ne ade no. In said the Ahuni na impo baby anaka begina afenipa. Tonga kaya Osa Omni Bar Service Authority na bar se wo ene ye tra na wo ne yimia edi pasabeti ko mi ye keka ho no mo wo baby a ye yi a ko na nipa gina epaka ne mra ye adwuma sa abre no bu ni ani die ye adwuma sa abre no yes ene ye wo nimdie ene enibie bre so teteni ye bagime bre sa na ye ka kire wo sansem na nya no kreda se oko bible mu a Deuteronomy eti aduonu miensa enyimu du mienu kosi du nan no
onyankopɔ ka kyerɛ Israel for sɛ ɔmo gye ɔmo nan a ɛnyɛ ekuro ne po ɔmo nya sɔsɔnto hɔ ɔmo tutu fam na ɔmo nya ɔmo nan mu ɔmo wi ɔmo nkata so enti ekuro to na ɔmo gu bɔɔla yɛ nananom tetefoɔ na ɔmo kura saa adeɛ wei mu a na ɔmo de yɛ adwuma yɛ prapra kurom ɛnnɛ yɛsie wɔ nidie berɛ hwɛ deɛ yɛ kuro onipa dasani pra ne fie na ɔde abɛgu abɔnten onua a ɔte Methodist asɔre John Wesley 1778 ɛna ɔka asɛm bi sɛ wahwɛ Bible no mu ahu sɛ wonyi nyamesom pa esi nkyɛn a ahonidie na di hɔ enti nka akristofoɔ a yɛnkle mi sɛ Ghana ne Kumasi ɛyɛ nyamesom man akristofoɔ na dɔɔso no nka ahonidie deɛ ɛwɔ sɛ nka yɛ number 1 yɛsi yɛ kristofoɔ ma paa yɛka no kora yɛdi Bible no yɛ adwuma sɛ woyi nyamesom pa ahonidie na di hɔ a ɛnso ɛnnɛ yɛnhwɛ deɛ yɛnhwɛ nkora bata a ɛtwa to mmiɛnsa na mede masɛm asi KMA ɔhyɛ a yɛyi a yɛdi sika ma wɔn sɛ ɔmo mfa nhwɛ ahonidie so mmɔden bɔ bɛɛ na ɔmo bɔ ɔmo da no ni mayor ɔpani campaign ne tie no wɔ radio ahodoɔ bi so sɛ wɔyi nipa a ɔdɔm gyinagyina mmea a ɔmo de bɔɔl ato fam a yɛbɛkyɛw ukuo da yi a mekohyia obi wɔ children's hospital anim hɔ sɛ sɛ nkurɔfoɔ nom nsuo ɛgya gu fam sa megyina baabi na mehwɛ ɔmo din nkurɔfoɔ ko na ɔsɛ wɔregister ɔmo bɛtua ɔmo ka bɔsɔmɛ no ɔmo wani that be na ɔmo de asisi no ɛsihe kufo clinic anim hɔ pɛ na mahu baako makɔ dumu akyi sɛdeɛ obi ka wasɛ mo panelfoɔ no baako kaeɛ no ɔpani mo yɛhwɛ yie o typhoid ne nka yɛn ho yɛwɔ tropical diseases yɛde yɛ malaria ana na sonso na ebulu jaundice typhoid baayɛ asɔfoɔ bi sɛ yɛ abɔnsamyareɛ efin na de typhoid abɛka yɛn ho yɛanhwɛ yie a yareɛ a ɛbɛku yɛn no yɛnya ano aduro na yɛmfa nkɔhyɛ obi a yɛnyɛ yɛfrɛ yɛn ho akristofoɔ no a ko edwam kɔhwɛ nipa dodoɔ sɛn na nkɔ asɔre dodoɔ sɛn na som ɔbosom akristofoɔ dɔɔso sɛ wɔn nyinaa woyi nyamesom pa a ahonidie na ebi hɔ no yɛde kyerɛkyerɛ nyankopɔn hu yɛ mmɔbɔ ɔnhyira mo nyinaa amen ɔmo abae that's pa 0596259444 0560180880 opemso Yes, my Asanteman. Prison. Nana Fredi, I only a Breko. Pomboko, dear. Yamanada, my mumpai ball, me hoyepa. Monso, Bibia Boko. Yeah, they are sending an mumpai bopa. Now me basu, the enough down kutu, now, with my yura, and rather fefe. A kaime, a bra. Na yura nyan tra konyanso na wo diablo tira koniaba na wo befia na no wo poku alpiase yura posit no ba wo dedi se na wo dwene se mo na niema bi hano ene se kakra na wo fa na me frɛ na wo de ni tuition yura nsa wono so baye wo se ade bia ye ne nananom dia ayira akam obeko na wage Osai was made the say and then correct. And Pano Nedi. As a Brekummanhene, Asante my dear. Nanso, a near Binti na Omontiasie. You have been kakran. Akon. And yet 2 minutes a kind of the Kuyu or the woman share. Adin Kuru, Amayasum di. Sarana Bomabian so every year. And yan to call you giddy. And yes, and the sea boko and I'm a kotua pacho. It is a sorry, yeah. None of them are no see. Your papa, your Becca say, ya walk out on the day. I am no credit. A Christopher on the day on the day. Now, walk as a baby. I'm seeing the 2 movies. They are the
wono toilet wi a o subuta wo ho to enti sa na ma ni nyina yensu di asenkremofo so wo mu na wi subuta abra ni nyina nkeka nyame so no enti obi ankolete no de ni nyina hyehyɛ na enyefe me de ma no usi ekira na baby bye bye Prince yedase pa bra Prince yedase ye pa you also bet me afre 0596259444 opemso yes what Asanteman madam odin me bia kasa free of this really of ma aso gen kamu nyina na yeda otwedi ontonso ase agi yura tata woni ne dom odi o makọ di afiri ya nkiboni dia na abia ba ko se bi yanku di ebiku wa frɛ me ɛne wɔ so o mate sɛ ɛbɛbi bi akɔtudɛ dia ma nsɔre na amena amba no ɛne wɔn kasa mpoda yɛni mu sɛ ade ofi ɛwɔ Asanteman mu ta wato tunso bi na tia wo hu ne sɛ ade sɛ tiile so na so ɔde n'ani hu no ɛne ne dɔm wɔn a yɛkuta ɛtam busuakuruwa ne adeɛ wɔsɛ ne ho adwiri no enti akɔtudɛ bia na ma no nti no ɔpena so bi enti yɛda mo asɛ so sɛ deɛ kɔnti bia ma me yɛahyeɛ na yɛtumi agye ho animonyam na menka mo baba nyame ya aduma akwasiada ona ode naba nyame ya aduma akwasiada eye akwasi de opemso yes matanke madam odi me bia kase fu yo mi dia rebel padna area kasefri Asanteman ko fiate yo Asanteman ko fiate na utuo ahi etan so amana tibia amana ma de sei yo ne ko ma asem so dia enra ye ti fefe ta opemso enra ni munyamo a enra ode ko Brekum no ampa na me ye hu ni sei empanyini obi ya won telefon sen ya hu ampa Asante wa mamre Asante nya dia e Asante edi agro enra otumfuo wa ti Asante animonyam asakose Brekum animonyam ha otu ade etampo na de kenentia ne no ayere opemso TV ana ye se Facebook na na ni age na ni age ni bia na rebe ko ba TV na de na otu ntia na otu bi say oje na memo ni bi na kwa ho a evangelist for no ya no mo piti no etiam penifo no aha no metem se mo da roma ni ni ankoto anu omo ni bi mo ekata ene tem se nyame asem na ye ka yen kan yen fansa kire nipa yen ka asem no because ye fe ba buru mu a David se no ore ohene na nkopɔ le ti ne hene Solomon na ni le ti ne hene enya bon sambe na le ti Solomon hene dia na nyame le ti o to opun so aye dey ama Asanteman dia ma ga na nyina na Asanteman kwa na wo so ye no ye ti ku ama wakɔ waya de wa chai ni monyam ama dia kare afofofo a ye wo Asanteman ha enu ase in fact kana na ho no do mi a kana ka me bo me se ka e furo ka na ye dey e ko bi enti Asanteman afofo insira enye ni monyam a ode ama ye no ni kura mu so abompa ye e dia ka ofinu odi na afofo o ma na ho den o ma ni nyansa nsira mo nyansa na ode ama no o san so di en ka no amen mama bye branch office yeko yo fredia yeko ide na aseda na ye de ma nananom nyina ene abambofo na abiem nananom kitifo fontomfromfo tuntufo enom ne ade nananom chemfo opemso yes pacho ne frefo atwato pacho frema hamirin kata Brekum bacho itio pacho Asante wa mamre pa Krobia Asante Kotoko hene ho ban ede ne kobaye no an kasa na brafo
ne ono ankasa na bambofo a ɛwɔ fie ha ɛnyina yɛdɔm ase na afei nnura nso yɛbɛdan aban mpanimfoɔ nso yɛbɛdɔm ase sɛ wadaroma ɔmo nso de abambɔfoɔ wɔ aban mu nso ɛbɔ korɔbea remfie Asante Kotoko hene ababa ɛde no ɛkɔbaeɛ yɛda wɔn nyinaa ase na yakɔso anso ada nananom ase sɛ wɔn nso bɔ kyidom kama na ɛne yɛwura ɛkɔ ɛde ba asomdwie mu nti ne mɛka ne sɛ nyame no a ɛne ɛda n'aseɛ na yɛda